Pomodensi Chipa and Semuna Ahafo Bantemu Regional Director at the National Health Insurance Authority and as scheme no what they and some ahodo atujana nsem enyina ne say one more power abedwako ni nyina botaye ne say betina say na omanfo bi a one more ba beka so kwayaresa bia we ya ukuta health insurance so still no one no wo ji usika sa ayaresa bia ni nyina ne nkrofo mu de apiepie mu nyina no abedwako ni beye mu hwehwemu de bebu abono no wode na famra kwan. Ahafo Mantemu NHIS Director Alexander Fodwo Echiremu say wonom ene pomodenga so ye dodo na edinsa wo so se ne be ya obetwu won hu afri sa kwan bone wo faso agiska free ayarefo honom nenso besi ne ya no wonom aguso agigiska ya no ka hu bi na amasese temamufo ani nye ho se wode NHIS ebedi dwuma wodane di say senya be ya wonom ebetimi atu sa no yoyase afri krom honom no wonom ate abedwokuo ahodo e wo mansini ene Mantemu ahodo se be ya obedwentwene akwan pa wode sa asemi ebefa so. Yeah, that's every say program yeah. Ade ba ko ba ya ye ka ho asem pa say video co-payment na illegal fees free health insurance members of abra o mako hospital so mo pa ko je ayarobe ade bia no ya sabe mo e ka kire say nipa bebre ni so ko facility na hospital so I sabia ni agidisika e ma onye health insurance ni engineer ya and say yati committee original co-payment committee and yes our district co-payment committee and you mo nyina ne say obi bia obeko I sabia adia health insurance etua ho ka e beji no ho sika ombetu anamo na saa sikano a eji no ya yehwehwu awunu se baby access sikano ibetu anamo ama saafo nyina ensa akanu sika. Joseph Sakwode kirefo a woda esutifi Mantemu NHIS ano wono nso kiremu se esan akwampa won na adwumayefo ede egu akwan mu nti no sesei enipa dodo na ena wonom ede NHIS eba yaresabia but afini kwa na wiye no nyamia na kwa na nim aye register 103,000 anipa ya register mu a omo card ne active a o metim dia ko hospital na se nyamia dum nipa ya register mu ya kwa na nim esen afie etwa ni mfie mensa etwa mu nyina nyamia dum ya district ni di kan mfie mensa ni di first mfie mi no etwa mu ni di first na afie so ya san edi first